Me ne Lumba anka me yerenom bɛboro tuu no. Eti sɛ. Adɛn ntia? Oh, na woagye din sɛn Kwadwo Fosu, mmaa nyinaa Kwadwo, na wobaa wiase a mmaa mmienu pɛ na atumi fɛɛ, na kyerɛ sɛ edin no a Nyankopɔn de maa no, animuonyam a Nyame hyɛ ɔno koraa woanhyɛ no bi. Sɛ wobɛtumi afa, but wɔ kwan a wode bɛfa so. Sɛ wonim sɛ wopɛ mmaa na wodwene sɛ wobɛware bi a, ka sɛ nka ɛsɛ sɛ wokɔyɛ kɔɔto awareɛ. Ɛhɛɛ, kɔɔto awareɛ nso na ɛma ɔbaa yi gyaa no wɔ Germany ma ɔno nso bɛdii ha yi. Yɛn ho Lumba fan baako wɔ ha a ɛwɔ sɛ yɛne no di nkɔmmɔ na ɔno nso kyerɛ n'adwene nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɛfɛ no sɛn ɛyɛ Lumba ayie ho. Na nka yɛyɛ no sɛ ɛyɛ Memeneda yi a ɛreba yi ɛna abusua yɛ sɛ wɔbɛde Lumba bɛto mpa mu. But yɛhwɛ nneɛma a ɛsi fa ɛrekɔ wɔ Lumba yie no ho a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a Ɛbɛba so, sɛ ɛbɛba so nso a yɛnnim. Nti ɛne Lumba fani bɛdi nkɔ. Na krakye mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Me de deɛ ɔde hyɛ baa Kwame Asare. Mpakyɛ area mu ana wɔ? Ah me te area mu ɛya. Me nim sɛ woyɛ Lumba fan because me baɛ mahu sɛ Lumba atadeɛ na ahyɛ kama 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 Ghana sɛ w'ani abere. Paa ani bere nso gya nka bɛhu sɛ m'ani deɛ abere paa. Na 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 ɛkɔ so wɔ tentamfidie no so na ɛkɔ so wɔ ɔman mu ne wiase afa no nyinaa concerning Lumba ayie yi ho wohu no sɛn? Sɛnea ɛwɔ w'adwene mu. Nea edi kan, mɛma ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de ba social media ntetan kɛseɛ yi so. Na nokorɛ meka sɛ nea ɛkɔ so ɛme fɛɛ me daa na meboa. Meboa paa na Lumba wuo no nso ɛmeyɛ yie. Lumba yɛ obi a memfa ne ni agorɔ. Sɛ misii so no, Lumba ne nnwom na mete a mehu sɛ meretie nnwom a mede fa me ho adwene bɔ me bra. Nti bere a owuo no bae no a ɔtɔɔ fam a meteɛ, nokorɛ, madi ho awerɛhoɔ de abɛsi nnɛ. Na mehwɛ afei ho nsɛnsɛm wei mansotwe kɔba kɔba, in fact, mete bi a na me werɛ aho. Nti meka sɛ nea ɛrekɔ so deɛ m'ani gye ho a, na meboa. Wohwɛ a, dɛn ne dɛn na ɛkɔ so a wodwene sɛ ɛmfa kwan mu. Nsɛm bebree. Nea edi kan, sɛ onipa kakraka sɛn atɔ fam na adane manso nam court, ɛnɛ ɔbaa sɛn, abusua panin si sɛn, asɛ mma ɛtwe no manso na yɛn nya no kwan ɛma yɛn elogize no ɛma ne din no ɛmɛka yie na afei owuo no akyi manso because Mekae Lumba nnwom, me ne mu di nkra koraa. Ɔkae sɛ, Mma abusua mma n'akyi mmɛyɛ basaa, na afei ne wu akyi ɛbɛba nsɛm saa no. Metra ase a na ɛha me. Na seesei yi, sɛnea ɛrekɔ mpo, sɛnea yɛte yɛ sɛ ɛyɛ ni on the 6 afei yɛtu baa 13th ne nea ɛkokɔ so no, sɛ mpo sɛ fie da yi a yɛrekan ne ɔkyena akyi yi, ɛyɛ ni ba so sɛ ɛma so. Ne nyinaa obi sɛ dan nyame yɛ dan nyame ti no ne nyinaa ha adwen ɛha adwen a nka me deɛ nka yɛto ɛboa so sie no kamakama ka megye di sɛ ka lumba yie bɛba bɛyɛ kra bɛhwɛ ama wɔkyena binom nkwadaa kora mmɔtɔfo ɛbɛnyin no yɛbɛtumi de lumba aka asɛm akyerɛ wɔn but ne wu akyi manso no ama me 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 daa me nna. Wohwɛ a wohu sɛ Lumba ayɛ sɛ ɔyɛ prophet because onim sɛ ne wu akyi no nsɛmnsɛm sei ebesi. Na mebisa sɛ abusuafo no anhu anaasɛ wɔn ankyerɛ nnwom na wɔde ayɛ asuadeɛ na wɔn atoto ama biribi ayɛ kamakama? Ɛɛ ɛno deɛ ɛɛ ne prophet sɛm deɛ mɛtumi agye ato sɛ sɛ onipa biara wɔ sunsum bi tiri mu nti ne nsɛm ɔkekae no asɛ noa ne ne owu yei esi no. Wahu? Enti no, ɛno no da adi sɛ onipa no nyɛ nipa hunu bi kwa. Kɔ nsɛm a ɔkan ne neɛ waka twa mu de ayɛ nnwom no nyinaa ɛna ɛreba mu no. Enti nka ɛsɛ abusua no nso tumi gyina ne nsɛm na ɔkaeɛ no so hwɛ kora n'akyi kosɛkosɛ na ɔkɔda dinn na ɔno nso n'asom dwo no. Ebinom pushi blame sɛ abusua panin, ebinom nso sɛ ɔyerenom, ebinom nso kyerɛ sɛ ne nuanom. Wohwɛ a, nea ɛkɔ so yi kɔ so yi, aka bɛyɛ nna mmiɛnsa na Lumba yi no sɛ ɛbɛba so a, Na wohwɛ a, wode w'adwene faeɛ no, wohwɛ a, hwan na wodwene sɛ nka ɔde fa ne sei anaa ɔyɛ ne sei a, nka ɛde asomdwoeɛ bɛba? Ah, me deɛ sɛ o yɛde blame bɛma obi a, to me me deɛ, nka yɛde ma Akosua Asɛewa a, nka ɛbɛboa. De kyerɛ sɛ, eh, wahu sɛ yɛn mmarima yɛawareɛ bere mu no, sɛbi nea nti a ɛware koraa titiriw nyɛ awoɔ nko ara, sɛ me mafa wo sɛ me ne wo na ɛbɔ bra, eti me yare da hɔ mu, ɛna mehia wo mmoa kɛseɛ, na mɛyare na mɛkyerɛ sɛ yɛnkɔ na wantumi ankɔ na mfeɛ 17 wote aburokyiman mu na me nso mete ha na ɛno akyi no wo sɛ me ne obi awo nti wode nsa bɛhunu abusua woagyaa me na mewuiɛ de a woabɛbɛklemu property anaa wokyerɛ sɛ abusua anhyɛ wo sɛ eh, ankyerɛ wo date ne woantena ase sɛ wo kunu yɛyɛ no ayie date sɛ nti no wode akɔ kɔɔto no mehunu sɛ ɛno deɛ nka ho nhia ka ɛno deɛ nka obɛtumi ne n'abusua akɔ. Abusua to abusua na ɔma kasa na nka ntease ayɛ adwuma anka wei nyinaa ma sɛ yɛn Akanfoɔ man mu yi deɛ, sɛ wode nsa anaa snap ɛkɔma abusua deɛ a, na kyerɛ sɛ woagya awareɛ no. Sɛnea abusuani panin kan sɛ nokorɛ saa deɛ a, na kyerɛ sɛ woagya awadeɛ, because ɛduru baabi koraa mete sɛ mma no koraa ba sɛ nea ɔmo maame yɛ no ɔmo nsa nnim, nti na kyerɛ sɛ nea ɔbaa no yɛ no ɛntwa yie, because biribi ankɔka papa a ɛnye kyerɛ dɛ woamfa nsa ankɔ a wei nyina ɛmma. Ɛti nka ɛwɔ sɛ ɔno mmom na ɛnya abotrɛ, ɛna ɔno nso anya abotrɛ ɛna wei nyinaa akɔ. But mi de sɛ blame bi wɔ hɔ a, memfa ama obi afisɛ nea ɔde ahwedeɛ ba fie, ɔna ɔde nwansena baeɛ na ɔno ana egu ne kunu n'anim ase, cause ɛnam a yɛngo yɛn mfeɛ se nkyɛ wode snap aba agyaa wɔ nipa no na wote w'aburokyire na ɔno nso te ne Ghana, woamma da mfeɛ 17 owu yɛ de a waba sɛ abusua nkɔnsɔɔto. Sɛ ɛno nso court ɛhwɛ wɔde kɔ court ma court ebua sɛ ɛyɛ ɛyere no mu mmienu no ɔmo nhwɛ no nkɔyɛ kuna, because ɔno no ɔde kɔ sɛ nka court no ma ne kwan ɔno ne yere na ɔno nyɛ kuna, ɛna court sɛ court judgement ne kyerɛ sɛ ɛ ɛ ɛ mmaa mmienu nyinaa ɔmo nyɛ kuna. Yɛmfɛ no nto nto hɔ sesei no ɛ abusua panyin bɛgye no atum sɛ ɔbɛyɛ kuna anaa ɛnyɛ ɔnyɛ kuna no, ɛna ɛnɛ sei, ɛnɛ sei, ɛnɛ sei aba. Wohwɛ a, dɛn na abusua no nyinaa ɛnyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a yɛ legend yɛbɛtumi asie no ama biribiara yɛ kama kama kama? Nka me deɛ, nka sɛneɛ court ka nka ne kwan asoa no, kanka no nyinaa nka yɛnkoma no nyinaa mmɔ mu nyini ɔtwa berendua ne nka yɛnyɛ no yie. Lumba no ɛne yɛdɔ no, ɛnyɛ abusuafoɔ no ne ɛsɛ nyɛ Lumba no a kɛnɛ na ɔtɔɔ fam. Abusuafoɔ yi nyinaa no yɛnim wɔn papa si abusua pani o, Akosua sɛ wa o, ɔdɔbroni o, yɛnim obiara. Lumba ne neɛ ɛdɔ no ɛne nnwompa ɔbɛbɔ maa yɛn a yɛde bi tu yɛn ho fo. Etu ɔno deɛ sɛ wɔn yɛ no yi ahemakye o, nsuo mu o, ɛbo ɔtɔ o, nsuo tɔ o, yɛgyina yɛn nan so. Abusua panyin nso sɛ sɛ yɛfɛ no Tupac ne kura dɛm ɛbɛ sɛ bɛbɔ mu no sɛ yɛsɛ ɔmo nana akɔ, ɔmo gyina akɔgyina, ɔmo sa gyina akɔgyina police station a yɛsɛ ɔmo sɛ prepare no ɛde no akɔ court. Nti abusua panyin a ɔno gyina hɔ yɛ yie na nnɛ wei sisei na wei sisei sɛ wo na yɛ abusua panyin a, nka dɛn na wei? Sɛ me na meyɛ abusua panyin a, me na mede hyia, ɛna abusua panyin hyɛ sɛ ɔno na ɔbaa de nsa brɛ no, nti nea abusua panyin bɛka no, ɛno na ɛyɛ fine. Na nanso no aba ne sei no mansonsɛm a yɛpɛ sɛ yɛyɛ yie no mu nka obɛtwa so tia sɛ ne court kɛ sɛ mo nyinaa mo nyɛ kuna. Onipa no ankasa ankasa na ɛgye sɛ ni nti mo ko no ɔwɔ yi nti yɛyɛ yie wie a, Lumba no sɛbisɛbi osi mu akyɛ. Ɔnyɛ nnɛ Lumba, ɔnyɛ nnɛ Kwadwo. Abusua panyin no deɛ, kɛmfomsoɔ bi amfiri, because wamfa asɛm bi ankɔ court. Ɔbaa no na pagya asɛm de kɔɔ court, eti ne nka ɛnsɛ sɛ ɔno nso so no ɛkɔtɔ akyire sɔ so na ɛyɛ ɛtwe ma mentwe na nka wɔhwɛ ɛsɔvo asɛm no kokoa mu na ɛyi no go on smoothly. Na Lumba, wohwɛ a, aware mmienu, ebinom sɛ aware mmienu ɛnyɛ, ebinom sɛ ɛno aware woware mmienu a saa wei na nkurɔfoɔ keka sɛ nte sɛ Kristo aware baako, ware court awareɛ na ɔsan bɛware fie awareɛ ɛne ne nsa nsɛm nyinaa ba. Ɛno nso wohwɛ a, wohu ne sɛn? Lumba koraa no, ɛhɔ ne problem kakra mene no wɔ, because mimi ne Lumba nka me yerenom bɛboro tuu no eti. Adɛn nti a? Oh, na wagye din sɛn Kwadwo Fosu, ɛma nyinaa Kwadwo na woba wiase ɛma mmienu pɛ na atumi fɛ ne kyɛ sɛ ɛdin no a Nyankopɔn de maa no monyam a Nyame hyɛ ɔno koraa woanhyɛ ne bi. Sɛ wobɛtumi afa, but wɔ kwan a no bɛfa so sɛ wonim sɛ wopɛ mmaa na wonim sɛ wobɛware bi aka sɛ nka sɛ wokɔyɛ court awareɛ. Ɛhɛn, kɔɔto awareɛ nso na ɛma ɔbaa yi gyaa no wɔ Germany ma ɔno nso bɛdii ha yi sɛ wate aseɛ. Enti sɛ wo so wohwɛ nafa nyinaa na kyɛ sɛ ɛnka Lumba no sɛ ɔyɛ obi a ɔpɛ mmaa paa nkɔ ɛwɔ sɛ ɔfa mmaa more than that, na ɛsiane ɔbaa ne ɛne no ama ogyaa no wɔkɔtena Germany, ɛna ɛma ɔno nso de ho ahometeɛ ɛfaa ɔbaa wei ne ne woeɛ ɛware no. Nti ɔno wanyɛ ɔnyɛ hwee. Wɔnyɛ mfomsoɔ koraa fi sɛ mede anka me more than that ka mɛware mmɔ awo mmɔ wɔ animonyam a Nyame de asɛm mɛware ahyɛ no animonyam. Abusuafoɔ, ɔsɛ nka ɔno a kɔbɛware mɔ modwene ho sɛn? Ok, yɛbɛhwɛ a, wo sɛ Lumba so ɔwɔ nuanom mmaa ebi de Akosua Sua Bempɔma ɔmo dɔɔso, but Bempɔma na ne din aka m'anum pa because ne nnwom mu no ɔno na ɔtaa bɔ ne din paa. Na ɔse ɛfɛ ne sɛ ɔmo ɛsɛ ɔmo kɔ na ɔmo san de Lumba kɔ hospital na ɔmo san kɔ paepae ne biom na ɔmo hwɛ adeɛ a sɛbi ɛde yɛ nua no kɔ. Ɛno nso wodwene ho a, wodwene ho sɛ because me nso mate sɛ abusuapɔ ne sɛ ɔde kan yɛ ɛno dadaada, nti saa asɛm na ɔmo sɛ ka no, ɛno nso wodwene ho sɛ? Ɛbaa foforɔ no yɛn nyinaa yɛ TV. Mehunu even letter, I think abusua no issue de ama German Embassy, ama German Embassy nso atwerɛ de abrɛ Ghana Police Service sɛ wɔn nyɛ enquiry into the death of Daddy Lumba. I think weinom nyinaa no nka ɛho nhia because onipa no yɛn nyinaa yɛ aware sɛ ɔnte apɔ dada. Oh, but ɔnte apɔ, but onipa wu a, ɛsɛ sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu, ɛsɛ sɛ wɔyɛ saa nneɛma no ma obiara hu sɛ sei ne sei na anaa yadeɛ sei na sɛbi ɛde no kɔ. Wahu sɛ, sɛ abusua ne ne nuammaa no, mo nso moyɛ saa na mo ne ɔbaa ketewa no anni no yie. Sɛ ɛyɛ saa na sɛ nea mopɛ kwan so bi abɔɔ no kwaadu sɛ owuo no aba no, ɔnim ho bi no. Firi sɛ ɔno na sɛbe, sɛbe Lumba pɛ, me ara na me fan na medɔ no paa, mepɛ n'asɛm paa. But pɛ what me nneɛma te sɛ Lumba ɔnti apɔ a sɛbe mpaboa koraa ɔntumi ntena ase ɔlezi mpaboa hyɛ. Ne nyinaa yɛ ɔdɔ buroni yi ara ɛna ɛyɛ biribiara ma no. Enti sɛ ɔbɛku no a anka ɛnyɛ saa berɛ yi. Sɛbe ɔntumi mmɛtena hɔ ntene to bi sɛ amanfoɔ anim, sɛbe ɛne ade nhwɛ na mmɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ aduru no aka sɛ saa berɛ yi ɔrebɛyi no afiri hɔ wɔ mmerɛ ɔno abɛyɛ sukɔnom a wanya kunu a ɔwɔ din sei na ɔrebɛku no agya ɔne ne mma hɔ ama wayɛ mmɔbɔ. Nti ɛhɔ deɛ nka mennye nni sɛ abusua no ɛwɔ sɛ nka wɔtu saa anammɔn no. So wate aseɛ? Ɛɛ nti ɛhɔ deɛ ne nua mmaa no ne abusua no ɛhɔ nso ɛɛ mfomsoɔ kakra firi hɔ. Mete sɛ wɔn sɛ ɛkusa sɛ wɔn nso wɔn ate kuo bi a yɛfrɛ no legal mary bibi bibi ɛna wɔn nso wɔn ntama abɛbɔ ano na nnɛ kɔ social media wei sisi kɔ wei a wei sisi kɔ wei wɔn no nso na futu bɛ na bɛma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ a biribi abɛtɔ din ama yɛakora yɛn nua no anaasɛ yɛ legend n'akyi korakora. Wahu ɛna meka no asɛ still aa ɛɛ Akosua Sɛwaa no ne bo nyɛ saa legal one one foundation a wɔn ate no ɛnfa biribiara mboa de kyerɛ sɛ wote ɛne ɔno nso ɔdɔ broni nso wɔ abusuafoɔ wɔ akyidifoɔ wɔn nso bɛte kuo no bi. Ɔdɔ broni nso wɔ dɔdɔ supporters wɔ. Sɛ wate ase. Awi ne yɛ t-shirt nyinaa nam hɔ. Eti no ayie no ase koraa no kɔduru a wobɛhu sɛ ebi a ɛnsa abɔde abusuafoɔ a wɔwɔ atie bio Eh wei yɛ legal foundation of deɛn deɛn Akosua Asɛewa yɛbɔ nsawa 5000 wobɛhu sɛ ɔdɔ buroni nso abusuafoɔ ne n'akyitaafoɔ bɛsa ɛs bɛsa ne nsamrane ɔbaa papa bi ɔnim ahweneɛ hyɛ ne adeɛ bɛbɔ no nso nsamrane a ayie no ase koraa nyɛ na akɔyɛ afaanu ntɔkwa a ɛmfa yie die anaa ɛde animguaseɛ koraa bɛbrɛ yɛ legend no ɛti megye di sɛ ne nyinaa nka ɛho nhia nti nka tumi bi wɔ ɛbɛtumi ati atumi abande saa faction two factions na. Ɛno deɛ ɛyɛ deɛ sɛ ɔmɛbɔ nsoa wobɔ nsoa sɛ ɔmɛtu ne nnum abɔ nsoa no. Ɛhɛn wahu sɛ ɛɛ mɛka sɛ sɛ yɛn Akanfoɔ no yɛyie Asantefoɔ ne Akan yɛyie yɔ no gyina nsamrane so titiri nso yɛbɔ nsawa eti sɛ wo nim to a obi nso nim twerɛ. Nti wohwɛ a sɛ wɔbɛbɔ nsoa no a hwan na bɛkɔ ama no. Obiara bɛbɔ ne nsamrane na ɛhɔ na ɛde ɛyi ɛyi nkɔmɔ no bɛba no. Wahunu? Eti mate kuo mate kuo no because owu yɛ yi a mobɛhyia yi mehu sɛ ɔdɔ buroni kɔkyea ɛɛ Akosua Asɛɛwa kama kama ma wɔn yɛɛ atuu kama kama biribiara nsi na ɔtwe da mu dii no kama ti no nka fie akyi ni abofono ti afei deɛ bio ne manso twe ne nanti twitwa ne ekuo tie basa basa yi na me me mebisa wɔ me nua sɛ Lumba ɛnyɛ Lumba a ɔwɔ din ɛna na watɔ fam na ɔyɛ kɔhwe aba bi a na obi anka mmaa yi bɛko ne ho. Ɛnyɛ nokorɛ, obi anko no. Wate aseɛ? Nti. Ka ne nuanom koraa mma ho. Enti mo mo mma yi abusua yi ne ne nua, mo nua no koraa hyɛ mo animuonyam aduru baabi nti nwa se mo gu mo nua no anim ase. Wate aseɛ? Ne wo ɔdɔ broni no, ɛnnɛ wo ɔdɔ broni wokɔ kora hwan ni? Oh, Lumba yere na ɛkɔ yi o. Ɛnyɛ wo na atwerɛ ɔnwom maa no o, but wode ɔno no ho, ɔno no din na ɛsei ɛbɛnante akɔ baabiara. Abusuafoɔ no koraa no, Ka ɔmo yie, ɔmo toto nneɛma yie anka yie no bɛtumi de sika koraa ayɛ dɛn aba. Abrɛ abusua no but you see eh, do you know something ma me nka nokorɛ nkyerɛ wo Authority me yɛ Lumba fan paa even t-shirt ɛhyɛ me yi me boss baako hɔ na me maa ne sika ma ne tɔ maa me ɛndra me kɔɔ no hɔ over the week makɔ hɔ a ɔse neɛ ɔbaa ne yɛ no yɛ n'abufu nti no t-shirt no korɔ nkɔ pɛ bi na koraa makɔ hɔ. Ɔbaa bɛn? Akosua sɛ wɔɛyɛ no ɛyɛ n'abufu nti na yie no koraa ɔnkɔ because nka me ne no Friday no a wɔn hyɛɛ yɛn a yɛn ani da so no nka me ne no nyinaa na ɛkɔ nti sei na ɔno nso ɔnkɔ yi ama sɛ ayie no manso twɛn ama manfoɔ bebree aba mu yɛ dɛn ɛɛbu na ayɛ sɛ yɛn a yɛwɔ dɔ papa bi ma Lumba deɛ yɛgu so gyina yɛn nan so. Te sɛ Lumba, sɛbi ɔwɔ abusua ɛna wasa abɛyɛ ɔman no nyinaa deɛ, biribi wɔ hɔ a wobɛtumi aka akyerɛ ɛyɛ ɔmanpanin anaasɛ ɔman mpanimfoɔ bi a wɔbɛtumi de wɔn ani asi fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛtɔ din? Ɛɛ ntɛmpa no, wohu sɛ Lumba wu foforɔ no, I think one of the ministers, Eulogise no parliament ma ɔmo totoo ne nnwom yɛ adeɛ aa. So wowɛ baabi a Lumba pagya Ghana din de akɔduru no a, na ɔsɛ nka parliamentarians no yɛɛ saa adeɛ no. Wɔn tumi yɛ nkrataa bi de kɔma mampanin so mampanin papa yi deɛ ɔde Ghana din aduru akyiri nti no bɛyɛ a yɛma no state burial nti no sɔ ayie no mu na yɛ. Wahu sɛ ɛno na ama ayie no ayɛ saa no sɛ ɔmampanin sɔ mu a nka wei nyinaa obiara nni sei ka wɔ ho. Sɛ ɔmampanin bɛtumi aso mu nso, Lumba no ɔda abusua mu. Abusuafoɔ nyinaa yɛ wɔn deɛ wie a, ansa wɔn ba bɛkoto ɔmampanin na ɔmampanin nso ayɛ no n'afa mu deɛ. Nti sɛ fie nyo yɛ a, ɔmampanin nso ntumi ɔntumi nyɛ. Ɛno nso ɛ? Ɛyɛ nokorɛ. But neɛ ɛteɛ ne sɛ, woahu sɛ ɛɛ Konadu, yɛ former vice ɛɛ former president yere Konadu Agyeman Rawlings, sɛ ɔda abusua mu. Ɔno nso yɛ dehyeɛ wɔ Asanteman mu. Ɔte kɔkɔɔ soɔ prɛko pɛ na ne dehyeɛ no no. Nanso ɔmampanin se ɔyɛ ne state burial no, Otumfoɔ nni hwee a ɔbɛka because ɔmampanin akasa. Because ɔmampanin kasa cut across all the country, wate aseɛ. Eh, but wei no, anammɔn bi saa ankɔ. Ɛno nti na ama nnipa bi anya kwan sɛ ɔmampanin sɛ magye ayie no mɛyɛ a, hwan bio? What else? Biribiara nni hɔ bio. Wate aseɛ? Nti no, megye di sɛ wɔn nso no, aban no ne mpaninfoɔ a ɛwɔ Ghana no ayɛ ayi kakra because wɔn nyinaa no, nnwom yi ara na wɔn ne wɔn girls de boile o, Lumba nnwom ara. Woyɛ sure? Oh, na wonte sɛ nea na wɔreto no parliament yi? Ne kyerɛ sɛ nnwom no boa wɔn. Na Lumba nnwom no koraa, wo Lumba nnwom no, nea na ɛyɛ wo dɛ paa? Lumba nnwom deɛ mepɛ ne nyinaa o, but nokorɛ deɛ, nea ɛyɛ me dɛ paa yɛ Moahunu Me Nnɛ Yi. To kakra kyerɛ me. Oh, sisi ayi saa. Oh, me nua. Mahu me nnɛ yi, momma yɛnyɛ nea ɛbɛyɛ biara. Matumi aba mo nkyɛn nɛ sɛ yɛmfa mmorosa nyɛ nsuo. Moate me nka nnɛ yi, momfa me nnwom ne me ho ahurisie saa nea mowɔ biara na makra mo. Ebia na moanhu me biem. Afe sɛsɛɛ mobɛdi ahyia na adeɛ biara na menka ho a. Ah, ah. Me ne mo di nkra daa. Eti lumbe mi krakra mo adeɛ bia na ma ma biem ah ah Me ne mo di nkra daa. Owuo yɛ adeɛ asɛ nka ewu mma nka m'adɔfo bi bɛwu abɛgye me so ebia ne ɔbɔ adeɛ wo nhyehyɛ asamando deɛ ni ho tumi bia meka no m'ani ataataa nisuo de me nkurɔfoɔ ade paipa bɛwu akɔ kwa me nyame ei sɛ bɛtumi anka magye makuruwa ntwa me ho nkwa o. Ɛnyɛ nea mepɛ, Agya, nea ɔpɛ a na ɛnyɛ ɔpa pee. Mese sɛ ebetumi deɛ a, nka m'akuruwa ntwaa me ho nkwa o. Eti mede amanfoɔ ade paipa rebewu akɔ kwa. Etu ahu sɛ ɛmma akwadwo. Ɛmma akwadwo. Abusuafoɔ, akwaa no yɛhwɛ nnwuma wato no sɛ ɔdolumma paa, ɔdolumma mpa, ɔdolumma mpa paa. Nti ne korakora no, ne korakora no, ne korakora no, eh, Lumba, yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɛyɛ Memeda wei. Yɛde no bɛkɔ na biribiara ayɛ dɛn abɛyɛ fine. Nokorɛkorɛ no afotuo bɛn na wode bɛma Lumba fans nyinaa? Deɛ mɛka kyerɛ Lumba fans a ɛwɔ Ghana nyinaa sɛ obiara nsa nifa obiara ntaa mu tukuu na obiara nya gyidie ɔdɔ na obiara de dɔ Lumba no ma ɔmmɛso nte na mɛsrɛ abusua ne afa afa no nyinaa sɛ wɔn nyɛ ɔdɔ Lumba ɔmpɛ basabasa. Lumba, wo ne no nya kasa kasa ma no mmie n'ano nkasa. To ɔmo nyae dede no na yɛnkora yɛ legend no korakorakorakorakora. Na Lumba fans a ɛwɔ Ghana no, yɛn nyinaa sɛ nnɛ o, ɔkyena o, da pɔtee bi a ɔmo de ayie no bɛhyɛ, yɛn nyinaa yɛnkɔ taa akyire na yɛn haili Lumba na yɛma no hunu sɛ ɔyɛɛ biribi de boaa Ghana, ɔyɛɛ biribi de boaa yɛn ne fans because ne nnwom no yɛtumi tie de tu yɛn ho fo. Ɛma ebinom koraa awareɛ tumi ka sɔ. Enti no mesrɛ obiara nka n'akoma ntɔ ne yam na ɔnkura ne gyidie mu, na berɛ no so a yɛbɛkɔgya no kwan. Yɛsesa date no yo, yɛasesa date no o, Lumba yɛ no yɛbɛyɛ anaa? Yɛbɛyɛ no pɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ ɛsɛ. Meda ase. Me nso meda wo ase paa.